Yesaya tiaduosia miɛnsa. Hwan ne oyi a ofiri Edom reba, deɛ ne ntaadeɛ bere kwa ofiri Bosra reba yi. Oyi a wahuhuru wɔ n'adurade mu, na ɔkyea ne tumi kɛseɛ mu yi. Ɛyɛ me a mekasa tenenee mu, na meso nkwagyeɛ no. Adɛn na waduradeɛ bere sɛɛ, na wo ntaadeɛ te sɛ nsakyi amena mu tietiafoɔ deɛ yi. Nsakyi amena no, menko na metietia mu, na aman sofoɔ mu biara nka me ho. Na metietia wɔn so mebufuo mu, na mawɔ wɔn mebufuhyie mu, na wɔn mu nsuo abɔ apete me ntaadeɛ mu, na akeka me duradeɛ nyinaa mu, na awerɛtɔ da bi wɔ makoma mu, na megyeɛ afe no aba, na mehwɛe, enso na ɔboafoɔ biara ni hɔ, na ɛyɛ me nwanwa sɛ obiara ni hɔ a wɔsɔ mu abia, ɛna me basa gyee me, na mebufuhyie nso sɔɔ me mu abia, na metietia aman so mebufuo mu, na me ma wo bobroi mebufuhyie mu, na mehwie wɔn mogya gu asase so. Mɛbɔ Awurade adɔyɛdeɛ din, Awurade ayɛyɛdeɛ no, sɛ ɛfata deɛ Awurade ne yɛn adie no nyinaa, na maka Israel fie yie pii a ɔde ayɛ wɔn no, sɛdeɛ n'ayamhyehyeɛ ne n'adɔyɛdeɛ dodoɔ no teɛ no. Na ɔse, me man ara ne wɔn, mma a ɔrenni atoro. Na ɔyɛ wɔn agyenkwa, wɔn ahohia nyinaa mu no, ne ho hia no, na n'animbɔfoɔ no gyee wɔn. Ne dɔ ne ne mmɔborɔhunu mu na ɔgyee wɔn, na ɔmemaa wɔn so, na ɔsoaa wɔn tete nna no nyinaa. Na wɔn deɛ, wɔtee atua, na wɔhyɛɛ ne honhom kronkron no yɛ a, enti ɔdanee wɔn ɔtamfo, na ɔno ara ne wɔn dii ako. Ɛna ne man kae Mose tete nna no sɛ, ɛhe na deɛ oyii wɔn ne ne nyankuo no firi po mu no wɔ? Ɛhe na deɛ ɔde ne honhom kronkron sii wɔn mu no wɔ? Deɛ ɔmaa n'animuonyam basa no dii Mose nifa, deɛ ɔpae nsuo mu, wɔn anim de gyee daa din faeɛ no, deɛ ɔmaa ɔfaa ebunu mu sɛ ɔpɔnkɔ fa ɛsrɛ so na wanwatiri no. Awurade honhom maa wɔhomee sɛ mmoa a wɔsane kɔ bɔnhwa mu. Saa na wokyerɛɛ wo man kwan de gyee animonyam din faeɛ. Brɛ w'ani ase firi soro, na firi wo kronkronyɛ ne w'animonyam tenabea hɔ hwɛ. Ɛhe na wo ni nkontwe ne wo maniniɛ no wɔ? W'ayam hyehyeɛ ne wo mmɔborɔhunu no afiri me ho. Na wo ara wo ne yɛn agya, na Abraham nni yɛn, na Israel nhu yɛn. Wo Awurade ara ne yɛn agya, yɛn gyefo ne wo din firi tetentredee. Awurade, adɛn nti na woma yɛfiri wo kwan so kɔwɔ ntwɛtwɛdɛ, na wopirim yɛn akoma na yɛnsuro wɔ. Sane bra, wɔn nkoa nti, w'agyapadeɛ mu suakuo no nti. Wo man kronkron kura a wo kronkronbea no kakraa bi, yɛn ahohiahiafoɔ atiatia so. Yɛadane dane sɛ wɔn a wonnii wɔn so da, sɛ wɔn a wɔmmɔ wo din wɔ wɔn soɔ da.